pre meme wɔ ha because yɛni president, but yɛwɔ obi a ɔrepresent as a president a bosome so a yɛde yɛ sika tua ne ka. Nti no me me yam a nka ɛsɛ Ghana mmabunu nyinaa no yɛhu mfasoɔ a ɛwɔ ɔyɛkyerɛ so, because nna a yɛte yɛ Ghana, obiara pɛ sɛ ɔdwane firi man yi mu baayɛ a yɛnya akwan nnwaneeɛ no, yɛda ho te man yi mu anaa meboa ɔman nnwom a ɛkɔ so a ɛnyɛ nyinaa no ɛwɔ ɔman yi mu. Ɛha me ne wo mmienu as youth ɛna yɛayɛ bii ne ɛte ɔman yi mu. UTV video ɛna me boss baako wɔ UK ɛde sɛne me sɛ students bi wɔ Morocco a ɔmo sika ɛsɛ yɛde kɔma ɔmo, yɛmfa nkɔɔyɛ. Bisa ho sɛ wo ɛyɛ wo nua ne saa ba no a ɔresu sɛ sanitary pad koraa no ɔnyɛ sika ntɔ bi no a, wo w'ani bɛgye sɛ ɛyɛ wo nuanom na ɛwɔ hɔ ɛna saa de wei di ɔmo a, w'ani bɛgye? Nti adɛn nti na saa mmabunu no moma yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho bom ase mmabunu ɛwɔ ɔman mu no yɛnsɔre? UTV kuro yɛ a recently na ɔmayɛ video baako a ɔmo ka maame bi a yɛde no akɔ akɔtɔ a trauma center ɛwɔ Winneba. As we speak, mmaa ɛwɔ kurom ya, mmaa ɛwɔ parliament, obiara ka n'ano ato. This is supposed to be a nationwide call sɛ yɛn nyinaa yɛbɛsɔre na yɛako ebi etia ntɛmfo a ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu. Na ɛnnɛ Kodwo na ɛyɛ yɛaka yɛn ano ato, ɛtena ama bɛyɛ yɛbɛka yɛn ano ato. Ɛnnɛ deɛ ka Kodwo ba, ɛtena ɛbɛka wo so. Moma yɛn sɔre na ɔman no ɛbɛyɛ yie a nipa baako pɛ na ɛyɛ nyinaa yɛ asɛm. Na ɛyɛ nsɛm baako yɛ ɔmo ka mo yɛ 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 dɛn na abɛ mu biribi a ɔmo ayɛ because wo yie sɛ yɛn nyinaa yɛka bom ne yɛsɔre a, biribi bɛyɛ yie.